Sɛ menhwɛ na nhyehyɛeɛ a yɛreba abɛyɛ adi mfie ɔba mfie 25 no de ato dwa. Na sɛbesɛbe, baakofoɔ wo werɛ doro a ɛgu. Me nko ara sɛbe, wo nsa so a wontumi mfa nkata Nyame ani. Ɛsɛ sɛ wonya baasomfoɔ na ɛbɛboa wo. Nti medwene ho susuw nananom bi a wɔbɛtumi aboa yɛn ama dwumadie no akɔ yie ma me ne sɛbe me nua panin ne me wura akɔ akɔsusu ho no nso ɛyɛ sɛ bi wɔ antwene na otumfa ho adeyɛ deɛ ɛso committee te sɛ deɛ yɛn a wo nkwa ho ntumi nyɛ, nti na ehia sɛ yɛnya committee a ɛbɛyɛ the core group anaa aborɔfo sɛdeɛ ɛka no Twi mu a, wɔn ne akwankyerɛfoɔ a ɛbɛnya ho mataba ho mantamantam ho pii, ɛne sub committees a wɔn bɛboa ama ayi dwumadie no akɔ so. Na sɛ atame kwan wɔ hɔ a, ɛsɛ sɛ mebobɔ nananom a ɛsusu ma Otumfoɔ nso agye ato mu no ho. Deɛ edi kan yɛ barima Safo Twumba Kodua, Nana Kumawo Hen. Obetumi aba dwom a. Deɛ ɔtɔ so bio, Nana Efa Penten Bɔmpata Hen. Deɛ ɔtɔ so bio, Nana Ansa Adubaa Yamfo Hen. Deɛ ɔtɔ so bio, barima Ɔgye Aboa Amankwa Adunan Kontase Hen. Deɛ ɔtɔ so bio, Nana Agyei Kɔkɔɔ Tɛkyerefie Bɛyɛɛ Man Kuabɔdɔm Hene. Deɛ ɔtɔ so bio, Ɔkasakyeɛ Amonoturu Nkɔnkɔnkyea Yɛbɛ Kurom Hene. Deɛ ɔtɔ so bio, Nana Agyakoma Dufi ɔtɔ so mmienu, Mampɔn Hemaa. Deɛ ɔtɔ so bio, Nana Dwabea Afrakoma Kusi Boadum, Agogo Hemaa. Deɛ ɔka ho, Akyamfoɔ Asafo Boakye Agyemang Bonsu, Akwam Hene. Deɛ ɔka ho bio yɛ Nana Nsuase Poku Agyemang ɔtɔ so mmiɛnsa, Otumfoɔ Akyeame Hene. Deɛ ɔtɔ so bio, Nana Kwaku Ayisi, Ayisi, Worawora Kontihene. Ɔsan yɛ Minerals Commission Executive Secretary. Deɛ ɔtɔ so bio, Mr. Kofi Badu, Chief of Staff, Office of Otumfoɔ. Deɛ ɔtɔ so bio, Mr. Ernest Sahene, Protocol Officer. Deɛ ɔtɔ so bio, Mr. Charles Sekyere. Deɛ ɔka ho, Nana Poku Agyeman, Engineer Nana Poku Agyeman, Executive Engineer, Urban Roads. Ah, wɔka frɛ no, Prime Minister of Manhyia. Ne baako hyɛ no kɔmte kate kuro. Na afei Dr. Kwaku Mensah Bonsu, ɔna ɔyɛ prime time nkwadaa quiz programs no. Ɛto nsa frɛ no, ɛno nso ɛtumi aduru ha. Ɔda ama. Ɔheba Boakye Agyei Boahen, Otumfoɔ hene ahen. Ɔkɔ kɔkɔ a ngyina sɛ bɔ nni last. Nanom baasomfoɔ yi yɛ 18, na deɛ yɛasusuo ne sɛ sɛbe yɛahyia na yɛretena ase adwendwen dwumadie a yɛbɛdie no ho a, yɛbɛtu sub committee pii. Ebi bɛhwɛ nkonta so a sɛbe sɛbe Nana Atanehe, ɔno deɛ ɛba ɛyɛ akantansɛm mu a, ɔno ɔdi mu akoten paa. Ebi nso bɛhwɛ photo exhibition. Nneɛma a yɛbɛyɛ nyinaa no, yɛbɛnya nananom a wɔn bɛhwɛ ayɛ point persons a wɔn bɛfiri wei mu na ne nyinaa de aboaboa ama yɛadi adi saa dwuma yi. Na dwumadie a yɛbɛdie no, anniversary no deɛ, ɛstartee from April ansa na bobɔ kɔeɛ ara kɔduruu yɛbɛduru. Na mɛbɔ nneɛma kakraa bi no so. Deɛ ɛdi kan, ansa na yɛbɛdi anniversary no, Nyame afe a ɛreba yi, 2024, na Sagranti, Sɛ Ghanafoɔ ɔbɛba Kumase, ɛba ha, ɛbɛ pam nananom hyee Kumase no, na di mfie 150. Na nananom a saa berɛ no na ɛmkyɛ akonnwa so bɛkae a, 1974 yɛyɛ nkradom bi de kae ma yɛbɔ odwa wɔ dwaberem ha. Tata na madi hene mfie 3 a yɛn nyinaa tena apaka mu afiri efura kontonkone ɛbɔ odwa gagagaga ama yɛyɛ ho symposium. Saa na sɛ sɛ wɔhwɛ aba a ɛyɛ afe a ɛbɛyɛ a na Sagranti wɔ no firi 1974 to 19 2024 na di mfie 50. Nti sɛdeɛ yɛahyɛ aseɛ no, bɛsɛ san ɛde toa so na 150 years no yɛbɛdi ɛyɛ Sagranti wɔ. Na ansa na no yɛbɛma ayɛ lectures, ayɛ symposia, akyerɛkyerɛ yɛn ɛma ɛko no baeɛ, ɛko no sɛnea si kɔɛ, ɛdeɛ na Asante ɛyɛ amanehu ne asuadeɛ bɛn ne nyaeɛ after Sagranti wɔ sɛ mu hɔ no. Na afei sɛde civil wars no ɛsateeɛ ne nneɛma pii ɛbaeɛ. Nti Sagranti no ɛyɛ February, nti 6 February ne da no a asɛm no siiɛ. Nti yɛayɛ sɛ 6 February no yɛbɛyɛ biribi, symposium na yɛde akae, na 8 February ɛyɛ wada a ɛbɔ dwa, na yɛ wada no yɛayɛ kontonkone dɛba ɛde akae Sagranti wɔ, na obiara ba yɛbɔ no bia na ɔnim de ntiri a ɔba na sɛde aka asi asɛm so. Na saa da no ara nso, sɛbi ɛna na panin Nana Ɔsaadwuma Prempɛ ɔtra aseɛ no, ɔne mpanimfoɔ, Dr. Kyerematen, Aduboahen, Aboa West, Makaski ne wɔn a wɔn aben wɔ Asante abakɔsɛm mu paa no, ɔka abakɔsɛm pi ne yɛn sɛbi yɛn nana bɛrima Osu Ansa ɔde hyɛ ɛka Asante abakɔsɛm pii ɛde gu krataa so ma Makaski ayɛ de ti no nyinaa ayɛ fat book abɛyɛ bɛyɛ ba 700 pages. Ɛbɛ sɛ saa book no ɛde to dwa na wokan book no a, wohu Asante ne kɔfa baeɛ ɛne deɛ kokora kɔduru bɛpem ɛsɛne. Nti February no dwumadi a ɛbɛsɛ ɛdie ɛno no. Na afei yɛahome so a kɔpem April no. Na April no nso hyɛɛ deɛ ɛgu so a yɛtototototo ɛfa dwumadi a ɛbɛdie. Na sɛbe nananom, mɛsan aba so bio ɛfa April dwumadie no. Na yɛwie wei a, sɛbe ɛne Otumfoɔ adwene ho sɛ 1985 na nananom amam kyɛ akonnwa so mokae a, yɛyɛ Asanteman Golden Jubilee, Golden Jubilee of Restoration no, yɛsan ɛyɛ odwira. Ɛyɛ odwira wie, yɛkɔbɔ odwa no koraa wɔ stadium a boni baa bi akonnwa a ɔsɛ ne nuanom, ne nananom de baeɛ, ɔsan ɛde brɛ yɛn ɛwɔ stadium hɔ. Na 2025 na dwumadie no a yɛyi diiɛ no na di mfeɛ 40. Na Asante nso yɛka bi biara 40 40 40 40, 40 40 40. Nti Tumfoɔ ayɛ no sɛ sɛde ehwɛ wɔn dada so. Nti nka next year, 2025 September, bayɛ foforɔ no ba a, ne yɛkɔgye banye ne abusa sɛ wura ahen sɛ ne nsa ka bayerɛ no. Afei na yɛahyɛ aseɛ ɛretwa dwa no na ho ntotoeɛ ne biribiara no ɛyɛ tɔ. Nti 2025 deɛ ɛbɛyɛ odwira. Saa berɛ no ne awie celebrations nyinaa. Na ɛfiri April no ɛkɔ no, dwumadi a abo asusu ho kakra sɛ ɛbɛyɛ no nkɛto dwa. Na mmom deɛ ɛne Otumfoɔ aka ma wɔn nso agye atom sɛ edwabɔ ne anniversary no ɛyɛ ahotasɛm, ɛnyɛ biribi a sɛbe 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 nananom anim ewuo aba anaa ɛkɔyɛ musuo bi anaasɛ ɛdwadwira ne ayi. Nti ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛma kwan sɛ yɛbrɛ ayie. Obiara bɛtumi ayɛ n'ayie ɛfiri January ɛkɔpem time biara. Sisi a maka wei, ɛɛ ebi kura asase ɛyɛ WhatsApp kɔ aburokyire sɛ o ɛyɛ na ebetumi de ahyɛ April, ebetumi de ahyɛ May. Sisi a na ɛtwɛn sɛ deɛ ɛsi teɛ na Otumfoɔ sɛ deɛ ɔpɛ sɛ obiara ne ho akyɛ no, Nyame na aboa ma mfie pɔrepɔrepɔrepɔre 20 na ɔbɛto no deɛ a, ɔmpɛ sɛ obiara nso kɔ ahokyere mu. Nti Nyame mmoa yɛn na biribiara bɛyɛ yie na obiara nya na na meka mo ahu sɛ ɛɛ dwumadi a yɛbɛdie ɛfa anniversary no, ɛnyɛ mfeɛ 25 ho, ɛyɛ mfeɛ 25 a nneɛma paa asi Asantehene mu ha. Nti sɛ ɛho planning ne ɛho organisation no, nananom, ɛnyɛ asɛm ketewa. Sɛbe mo kae a, Tumfoɔ baeɛ na nkonnwa pii ɛna hɔ, Tɛpa, Bɛkwae, ɛɛ Kokofu, baabi pii. Na Randarama ɔsansan ne nyinaa ɛmaa yɛn kama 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 a ɔgu so ara nso a ɔreyɛ. Ne nyinaa yɛ adeɛ a sɛbe ɛnkɔ ɛkɔ krataa so, ɛkɔ video so. Afei nwomasua ɔbaa first ɛna ɔde sii so sɛ bɛyɛ Tumfoɔ Education Fund no, nkwadaa a yɛnya scholarship, nkwadaa a yɛhwɛ wɔn from ha to university to baabiara, wɔn dɔɔso yie. Nti sɛ yɛbɛdi mfeɛ 25 a, ne nyinaa no yɛ nneɛma a sɛbe yɛsɛ yɛyɛ nkaedum bi de to hɔ. Ɛno koraa nkyɛ ɛnna hɔ. Dwumadie a wadie a ɛfa sɛbe fapem a wɔtoɔ, aborɔfo bɛ sɛ brick and mortar, ɛdan a wɔresie, auditorium, ahemfie, museum, ne nyinaa no, ɔdɔ ama ɔma ho kwan sɛ yɛmpa ho ntoma. Obiara hu sɛbesɛbe mfe 25 no, ɛnyɛ sɛ ahokyɛ kɛkɛ na yɛrebɛyɛ, na mmom yɛyɛ agyina biribi so. Na sɛbio sɛ ankɔba saa, na sɛ ɔkura sɛ, oh, ɔno deɛ ɛho ɛho na dabi nyɛ ɛho na asɛeɛ. Ɔbaeɛ sɛbesɛbe sɛ wohwɛ da biara yɛkɔ dwabɔ a, ɔfita ade foforɔ. Ɛnyɛ dada na wakɔ nane o, foforɔ na wasan ayɛ. Nti yɛbɛsrɛ no sɛ Nneɛma a ɔbaeɛ a ɔyɛ kɔ akonnwa ho no, ɔmma kwan na yɛmfa ne nyinaa koraa nto dwa na obiara nhu bi sɛ Otumfoɔ baeɛ deɛ. Ɔsɛ koa bi na ɛhyɛ no a na ne foto nso bɔ hɔ. Nti yɛayɛ adwene sɛ yɛbɛhwɛ na yɛbɛyɛ exhibition a ɛbɛpra wei nyinaa. Ɛna sɛbesɛbe Asante ha a yɛteɛ no, ɛnyɛ yɛn nkoa na yɛte ha. Yɛne sɛbe ahɔhoɔ na ɛte ha. Asante deɛ, yɛde ahɔhoɔ na ɛyɛ man. Nti yɛbɛyɛ nhyehyɛeɛ sɛ ahɔhoɔ a ɛwɔ ha nyinaa from Dagombafoɔ, Mamposifoɔ, weinom, Nzemafoɔ, wɔn nyinaa yɛbɛpɛ da ma wɔn nso abɛhyɛ dwumadie no bi na wɔn ahu sɛ wɔn nso sɛbe yɛka wɔn na wɔn nsonsom ne wɔn mpaebɔ na atumi aboa ama yɛatumi aduru saa mpɛpɛsoɔ yi. Ɛno koraa atwa mu a, wohwɛ Ɛtra Asante a, dwumadi a wɔdie ɛfa da mo ɛyɛ aban problem a wɔntumi ansɔlvo a wɔde brɛ ɔhene kakra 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 wɔtumi ayɛ ma ne nyinaa no ano abrɛ ase ama sɛ Dagomba ɛwɔ hɔ a baako nso ɛwɔ hɔ a bɔko nso sɛbi sɛbi ebi a Anniversary no mu hɔ ara no, na nka ɛno nso sɛbe yɛde abɔ so, na nka ayɛ fɛdɛɛdɛ. Wei deɛ, ɛɛ, ɛbɔ mu a yɛde bɔ so no kɛkɛ. Ɛna Otumfoɔ dwumadi a wadie, ɛnka Ghana ha nko ara. Wohwɛ, ɔbaeɛ afe koraa nso ɛna Queen frɛɛ no. Ɔfiri hɔ akɔ wiase afanan nyinaa. Ɔkɔ Pope hɔ, ɔkɔ UN, ɔkɔ ɛɛ Trinidad and Tobago, ɔkɔ America deɛ wakɔ ara ama eh, Holland ɔkɔ, South Africa, eh, World Bank, eh, ne nyinaa no sɛbe ɛsɛ sɛ yɛyɛ ɛho nkaedum na amanfoɔ nso hu sɛ sɛbe biribi a yɛyɛ no ɛno no. Nti na nti na na meka sɛ sɛdeɛ dwumadie di si teɛ, dwumadie si teɛ no ɛne nneɛma a afa mu 25 years no, sɛ yɛka sɛ yɛn nko ara a yɛwɔ ha yi nko ara yɛyɛ a, yɛnya ho suahu no. Na yɛnim sɛ nananom bɛboa yɛn ama yɛn nyinaa yɛayɛ ama sɛbesɛbe deɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ, animuonyam a yɛpɛ sɛ ɛba a aba a yɛrehyɛ no kena ama emu asan aba bio no asan ayɛ hɔ ama adi hɔ ama sɛbesɛbe o. Ɛɛ, yɛn mmoa na ɛdi mfeɛ 50 a na yɛhu sɛ 25 years no deɛ yɛyɛ ni, sɛ yɛyɛ ko a ɛnɛ deɛ yɛyɛ no ɛsa nnan ama aka ho ama yie atɔ yie. Nananom, mo a yɛbɛto mo nsa afrɛ mo biara no, moasua dada, nanso wei deɛ yɛkae mo sɛ ɛyɛ nhyɛ. Sɛ obiara no woba na wobɛyɛ deɛ sɛbesɛbe tete hɔ no yɛkɔ abusa koraa sɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ ɔhene nsoma yɛn. Ɛhɛn, sɛ agya nkurɔfoɔ bɛhu sɛ wo kurom ɔhene ɛpo asɛm. Nti ɔhene bɛ ɛka sɛ bɛboa no na ɔnya ne bɛ so di a, ɔse dɔ wo a na sɛ bɛ ɔma ɔhye nkateɛ. Nti. Anom, ɔdɔroma, wo deɛ ɛɛ n'afɔ so hene yi, yɛbɔ n'afɔ so n'afɔ so sɛbe ɛnkyɛ yɛbɛyɛ yɛatra ase basofoɔ atra aseɛ no, yɛbɛyɛ nhyehyɛeɛ no a yɛasane mu nyinaa na yɛasrɛ Otumfoɔ na ɔde abɛto no sɛbe Asanteman anim, na afei saa time nso na source committee foɔ nso ɛyɛ adwuma na ɛtumi ba a yɛ pɛsɛpɛsɛ mu. Na ansa na mɛtra ase no, mɛda Otumfoɔ ase sɛ ɔhyɛɛ saa animuonyam yi sɛ yɛnni anim na yɛmfa nsom no. Ɛsom deɛ sɛbe o, yɛ ɛsae deɛ, nanso yɛsan saa bio sɛ yɛ animuonyam a ɔde ahyɛ yɛn no. Nanso yɛbɛyɛ yɛ adwuma no yɛn ahoɔden so, yɛn nyansa so, yɛn akokoɔdurɔ so, yɛn biribiara na yɛde ayɛ na animuonyam a wɔde agye ama Asanteman no, yɛn nso atoa so asa. Yɛda ase pii.